Santene ko sai kire na Dormaahene onim ne mpanyin se weda ho okoto na santene de ni nan atia ne so nsa na wako na akọ aburuburu no pese mbusa na Dormaahene ansa na matoa me bayi ne so se oklemu se oni asuminya hene nko na ye nua se da bi oka ne history no oka ne mpanyin se wanka nkofa kumawu hene da na kumawu hene ewu ya okọ bi kai da bi me nua boni aye santene no ye papa no onu hu nana da bi ye be kai wu kai da bi o boni aye asantefo kai bofo boni aye kai da bi o abusuya boni aye kai da bi de me kwa kuwura mu doma na afi ya kan abakwasem na yeti abakwasem kakra owura yi na dwemu sa dopa woni abakwasem na mbɛkae a Otumfuo kan en me resade afiri ye hina no ɔse agyeman badu obesai wa ha obesai ansa no kɔ akodi hene agyeman badu osai wa ha ansa no kɔdi hene agyeman badu ɔhene anase asante ene ma na konwa no so e ma ne kɔye ɔman hene Otumfuo asɛm ɔkan no bonia ya ka da bi ebi na ekoso ana ye nwura mu e ne mo nkomo kakra san se do makra matese yesi wo betena ha ba bi no wote ya owura ya na obetimi aboaye ye nko na abakwasem so anu so fine we historian menye historian de afi na mpesa me kon school wow nti me guso enche bia the best surprise me boni kasem obeba ansa memisa we ha na yem de na se wo da soa wo vision ani so ade hu bi se dachi bi school no nya abesa akbo ho so akobio papa me ni so ade hu no san se de Yankopɔn de makwa akodu ni santene anyimonya wode ahye mi me pene se anke menya afoforo amekire na me hu ni me wa abrofo foreigners a na fofo a da bi omo pese omo besua ebi okwe bi pese bi invite mo nti me pese mekuta no seta wode bekɔ akwa ye na afide beduru achi na o set we ya ibi na akra wo kire na de na afide wa ba be so le o so sanse woni set ntin nti ade bia obenya oso bomu degree bomu masters na obi benwa wo se wo no wo ye bibi na o te wo no nti me de me ni so ade hunu kase pa no nti enche bia me mehye mi school ase me kusu ya me nhyɛ odin na so hyɛ ho de no ani so ade hunu nso entimi embrem enu nti no o hia abrofo na da wo ye de ne wo mokasa me timi ka brofo pa sawo papa wow timi no mo ya rich kontomre no wono ko Trinidad and Tobago UK ni ade abrofo no ba otimi no mo bo nkomo echichirim ya ma abrofo ka ye nto aso e wo se do ma ba kwasem kakra ye hya ase afiri ni wada ma be man break kakra sanse we ne de wa do ma se de da ye amekumfo ye aka ise no nyina ne se ye de Dormaahene se penimfo a omo nsusu wo se umbe ka no kra na ase bia omo nsu be refer bum konkwan ko machi ko form book edawa umbe hu se Dormaahene obesra asase ni fi ye amekumfo okay ne na odi kan besra asase ni friend atakusi okay ye amekumfo ye na edi kan opomua first ye kumasi nyina amekumfo na edi kan opomua first ya ne boku hen na na ebo hia ansa na tafu hen asafo anvie ya we asafo hen besra asase fu ye ho asafo hen odi kan besra asase ye friend kojo betia ansa na rage tia eba ha besra asase nti are na na wo rage wo bebi a golden tulip process na obi ye bo a ye kwa ma hen oni no wotu oti akentamu omo so wo edum post office side nti Dormaahene de ono bae no suntreso na ye de ma no ye na atakusi no nti ya dodo ho ntoko edi kan ba kan no na mbichimocho ya dodo ho ana wo no ebedo arefo no asase so otrahye na wan ne be trahye ebedo a Dormaahene kusi no atakusi no wo fa ase bi e fe na wo okay no obetrahye no obedo arefo na asafofo no asase so asafofo na arefe o mutu arefo are sa akonwa na ya are okay arrest too yanko nti enumu na kofa ntokwa ne ba ya are no de ball so a eye ntokwa kesi o mu dwane kotena ohwim fomo sa ato o mu kotena nsu atre
na me de men kan kɔ baabia no opemzo se tutu ya de ne kɔ denkyira sɛ onkosua amamre ni amane na asante me de minim ene de masua no ene de ewum na meken akamfo ahini a adi akamfo nyina so no dɔma nka ho akwamu nka ho sɛ de nana dɔma ensie pamtwe no de nya no kwe de minim sɛ akamfo tete ahini pa na ɛwɔ na ɛwɔ adanse ansa na anim kokobo de nkyira ahene a odi kan eko breaki sa kingdom o se de nkyira ahene odi kan ni de sɛ anim kokobo kokobo okay nti ono ana ko breaki adanse kingdom no ena ma de nkyira be hye yase ti aduanafo de breaki ne baa na nyina Asanteman so na obi a hye ase tete paapae nti aduana no nya aduana pese pese mbusa na Dormaahene ansa na matoa me bayi no so se o klemu se oni asuminya hene nko na ye nua se da bi o ka ne history no o ka ne mpanyinsem wan kan kofa kumawu hene o da na kumawu hene ewu ya okobi ye nana wadaroma osagefo osiade ayo agiman bedu asem bi sei edide ni abrase nana pia ba to amabe di bemra na bememi ya no mfa mabe na bente de beken ase aka bono kakra nti aduanafo ne wo mu nchichemu se da na medika aka no ye wa aduana atwea abrade ne ye wa amoakarefo ye wa abrafo ye wa adan ye wa manwofo nti mefa ne se menim ha o si kan ti kromfo kumawu ene mefa ne simple dɔma nyina nyintina se omo ye aduana mpanimfo ana oba atweafo na atweafo no so ye kaase gyaakye ne abodom kofo no na oba abrade nso so abrade nso so ye manso mem ene manso akropon side wo nti obaba manwofo no na oba be duru banso ne afusu ansa na oba amoakare no nso so ye apromase ne kwaso ansa na oba ebra no so ye kumawu kwaman agogo eye enuafo miensa no ansa na waba amoakare no so ye obuofo no obome ne kwawu asakakafo no enti aduana no ye wo mu nchichemu bebebe na history a Dormaahene kan me transe a na me ntiase asumnya Asanteman so na aduana ne free na aduana no adanse kingdom ne guye no ana ma ebi kodi akwamu na Dormaahene mu nyina akoka nti Dormaahene no akwamu atakusi no ahinsi a wanya no na odi free ho na oba no bebusa ye mekumfo ba bia ontra ne ma no suntreso sanse o kana bakosem no kura na ye ne se Ghana ha ne de ono nko a na tim na onamu a na oba nti ano kura ne ma mehu se ensisi so sanse oba ye na asase pan da ho de na wo trenzo na akotena se na se na obi ti ho nti Dormaahene asante koye no ose tutu se de na me sha ase aka no denkyira no koye denkyira no koye na yere a na oneneti na sabi denkyira hene kofa no to kofa no no ose tutu no ekọ denkyira hene wo se jame de me ba ase me besum na mumu afa medre na denkyira hene no edina that time denkyira hene na wo ne ye friend boamponsim nti boamponsim no na odi ne bosom na wo ne ye friend apomisu na odi kese no se entisa nti within 3 days no na nsape ne hu se boamponsim asha ase adwudwo ena mo se dutu edwane free denkyira ba na wo fo obi yebo aho ofiri no wo fo obi yebo aho pe na obi yebo aka chense no denkyira fo a ko ne kosu amane na odi yena kese aba bebetumisu me de fa hene ne dance kingdom ne guye no wo fa me ya obesne ko techima yekuni nti kono ne kotena ne nchen no sa akotena techima hene nchen to kotena techima hene nchen no eno zo so no from saa no didi asa na omuhu se santen ne se ditu oye satan no nya medi hene osei oye bibi nti adwenkyere bia no muji fi no sanse no nim nyansa na adwumu so do
Tianumu na Techima hene no office a friend Japoma Poma on any die na utwanity sometimes na Techima no mu agudie pa no sesa na agudie nyina na bo no de koy nti nana nsen nana na bi ka se ahenie dodo na afiri Techima na menti ase sanse Techima de ahenie bi edi akamfo so bi e wo ho de nchirade wo ho adanse de wo ho ana asante de aba betwato nti minim de nti a obitimi ka se Techima na nana ahenie firi na ose tutu ne ba ho na obetwa Techima hene ne ofa city na odi na gudie nyina ba obaye obi ebo ano sa bebo na mane o sei osai kone kosu amane a ise niam a osa de bremini na o mane kantam la se onye sa de ne bio nti eno na de kodi akwamu ti akwamu ho satan no odi kan konfa no che odi ncha anza na de ne ba akwamu de na ba betu fiase na Dormaahene ka se akwamu no ye ne ma Asanteman ni se tutu ye ne de ne ba ye satan na akwamu ye ohene satan na kwa man wa hadada na de nti America sa ne se wo na esi Kumase ya no eye Dormaa ene kwa man wo no owu ye no me ka abesi na obi ebu owu ye no me ka ba besi asem so sabe panyi eye Achampehene ene mampo hini bi no mu nyina aka wona satan ye konfo panyi na wa na efe no konfo ya moa nti na mu nyina wa ha ana sa ne manisi na sa edutu oba no ye to ne nkra ye to no Antoahene de mani nya apuduo no sanse sa akode date Antoahene odika on ne pagya ne nsa ho brase mu na o se wadaroma mewo na obi ebu a mennim ne na ofase wa akwamu hinu a ono mu di edwane ono mu ye niema bebebe wo nti metimi akofa na ba nti nana Antoahene ene sere na kohu ba bia na ase tutu wo ampanzo ye bo ansasasa kwa mane se na damfo ose tutu ahini atom na ekofa na firi ho ansasasa ku nso ba no o ma na ba no na ose da bi ewom se o de bambofo bai ansreteni ye krupon hene chame hene ene bantima hene dominase hene o de o mo bai se mo besua amane so buduam o de o mo bai se mo mesua amane fanyon ba ko fafa Muhammad na nsesam ne abakwasem se de na enkanya wo mo ehwe no enti o de maba ye wotin kwante wonyini ye aye hey oyini biabo wotin kwanta wode o ma na pema wonye wode abodwie aye ye oyini biabo wotin kwanta o ma na pema wonye wode abodwie sanyu we nyina wase apem ne den body apem last why yekoye Asantene denchira fo hu ya na se omukọ suma fidie o munsum e ba bia ofin no wo sese no omu ya na se ya pie omoso Asantene na okoye no na omubusa na se omumma niska na de wo yi de se de mosi ato omu de e de ombedi omusu nkuni na o se onye opa abodwe ni onipa ni ti uti na o de akoto na pa from busum na o de betwa dwura nti dwa ebetwa yamze no nyina aka ho bi na Dormaahene yona no bebrebebebe ni sanse nti da dwura bosum ni ba wo ma na pema wonje je abodwe na se ose tutu a udika no bribe de wonye Santehene de bribe wo be ma mum ye mfansi ani won fa etire ne nko ampanzo so ye je abodwe ne bai sanse nya nru ho ko so ye Santehene a etoso be 6 nsia enti oto nyom no se ye wahini bi aba wahini bi aba wotin kwanta wo ma na pema wonye wode abodwe ohini bi aba wotin kwanta wo ma na pema wonye wode abodwe mo yento aso abusia agro na ye de ye ku anim kamakoma to ye menche ye bewi enti omo besua amane anza sasraku ma na ba no na nansa sasraku sorry o ma na ba no o se da bi nkofo na omo ba ide mintimi mo omo nko anko ntimi wa gas mudi meche bambofo omo ne adumfo na ye fe omo anum nti anum no
ana ya say na ya contradicting no bonika se ma ye no edum no yebo edum boro no ye kumase ye eye enum enye edum nti edum nyina na ya mekomfo asase ne yesre ma omo de tena so nti eye enum fo ne yesre omo didi Santehene echi ede ne bai bedru bedru kumase no na konfa no chine na ase ditu obiri konfo mo kan wo tipam no se da bi asafo hene no ye safo hene no sa ye mfanzo ye safo hene dada ana o sa ye so aduru hene nti eye na se ditu ye se da bi o de me wo fa de wo na ye safo hene na wodi nanim na wantimi anhwe ama na obiri abo antimi andi atakusi su nkonim a ame yatwa no wofa yakunu wo akonmu no tisade a wo se oyi safo hene ni free ho no de bantama hene amankwa atia be hye o ekun nti kontre na yasesa ne nyina bantama hene na konwa na o de ekun nti ne yade wodi kontre nti yewie na akwamufo no enumfo no mufiri akwamu bae no yade o mu nyina be hye awe asafo hene ase ne yade bo akwamufo ku nti na asafo hene yefren akwamu hene no sanse o mo yade o mbe hye na ase peja akonwa no yefrom o mufiri akwamu ne bae ne yade bo akwamu ne yade cheche bi ase kuro no pata no wo post ayate ne so no nti ne so adu no kro de ma ne nwia bi se ono nso so enhwe so adu hene because post mi ensa de ono nko intimate nta ti komfa no che beduru ye no ene o se tutu mo ye we nyina wie no ansa no mo kọ Dormaasa na me pese me buza se Dormaahene bia na panyinsem no wanhwe ne die mu yi na se bia nani da ho sanse ye twa atakusi ne kura ti ewie ye no ne na otoso ye frɛ ne Kyerema ono de okotekotena bampra se usanyifa ono osoma Dormaahene se ho Dormaahene bi wo ye frɛ ne Kyerema jana ebi abomafo de ombekai ohene odi kan frɛ ne Kyerema jana no mo hye Dormaahene ase Kyerema jana na be sre Santehene owo senka wadaroma na Kyerema pese obehye asante ase na enam toko esi ye no osuro se obeba nti ono ne besre na Santehene hyehye ma ne se ene so pese oba dia omra na ono Dormaahene no obema na tena tano no side Dormaahene so atran baby on hye na se bi afin so no omuwo na bonten don hene a dodo na frɛ no konti hene ewo ho a ye frɛ no kyereko kwadwan ono de akonu mu no odi ewu bebrebe nti Santehene hia no atwa ne ti ansa ne ama Dormaafo abɛhye yase nti omoje tum pepepe e de konti ba me ye ama ne ewu bi afiri ho eye Dormaafo yi Kyerema sikafu ama ye ama ne nyina ansa na Dormaafo bɛhye yase enumu na konfa no che eye wanum yankomadi ekom basin eye bo basin a ye na ama nyina nkoto no basin ye kom wie foku a ye kire ye busumu ama nyina nkoto no ne Santehene nti basin no Dormaahene o ye krajare ni de ntia da bia yewura oka no owo gold bo a esiwa konfa no che na de ma no se onfa mbesum yewura no hene dware kra o de aba ame ye de ya amane ama no nti Dormaahene na gasa onim na de wiase akwakodu ne Ghana ne ma bi atokro bi abobɔ ne bɔne afa ho ne ehu ne brenti nimse ye den ya no kra ne de ebededwa mami mi se we ansa na mrefi atakusi betena sintereso ye den no ofri sintereso eya ko nana ahyase na meka so one awe asafofo no ene de asase ho hye adodo ene ma ne kotena ohwim ofri ohwim na no kotena so atrefo asase so ansa na main ko na one obi ye bo a mesoma asante a o mesom no ebai enti eno no ba ya echi atakusi eye ne ho adwuma no ewie ye no na yese obiri ye bo a esom a ne wose amamele ne amane eda ho se wose osom atakusi som obiri ye bo a na Asanteman no na oya asobra kire no ene ma obiri ye bo a ye na obiri ye bo a esua ne sokon sa pepepe sanse de nchafo no
ye yesa ye ntimi anka ye ho amuma ye ntimi enru omo sanse nso da biya sisie no musisie nti se ye wo se ye kan ho bom ne nso omo ba ye nso etimi ne omo fie ni ti Dormaahene de ya asobrache na asa asoden no ye na ye ka Dormaahene no enye Dormaa no edi omo man no a omo kodi ho no Dormaahene no omo nyae no ane de ato so Dormaahene na ni din na gasa de na de atakusi nti sa the present day Dormaa no eye de ne ho no omo koso ye omo oho na omo koye ne de eya akon na de bi ko sampa de bi ko drobo de bi ko di German nti dodo na kakra na ka na omo keka omo bombai na omo betena wampam nso na obi ti odada ene fa ne wampam wo ebono ho na sawo eda so o kura eda so da ho omo nim okay baby adomafo ti sese no ehwo a okay na omo di kan kwotena okay enti ebre ben ena se wo betimi aboaye ne a Dormaa o madwen se wonom nsom ye Fred say asante biem waka ye atakusi die na aso twen ba ye a wo mo koche na kon obiri ye boanom e ma wo no kun no wono no firi ho ne to aso saa de besi ne ya na chere mesikafu obesu ai chere Asanteman pe Asanteman ko su ai chere na Dormaahene onim ni panyin se weda ho okoto na Asanteman de ni nai etia ne so nsa no wako na akọ aburuburo no na chere mesikafu na ehase yo no so si Dormaahene so pese o challenge anase pese abakose mo babeka ne yie a on chere se me nana wei won so an chere Asanteman na emum wei won so an chere Asanteman wei won so an chere Asanteman me ngwa na maba na mpese mbiso ai chere Asanteman efri chere mesikafu ebepem ne wofa agima bedu onya na bedu koi obia so ai chere Asanteman omu nyina ntimi kura metena se dwene a ana mpese oba o chechirim ne nana we otena ase ana ono ade ne biso ai chere Asanteman enti metiase a na ese eye mprempren ose ade yo osagefo agima bedu nkoa ena ensuan anchere Asanteman ana pepe na de tie ne se ne nana agima bedu no onya na bedu koi sa agima enye ebunofo di ede e kura ne bunu se onim ne nkyira se o mekire bunu nkyira se sanse yini bunu bia ho okay enkranzafo o me ya mekunfo amekunhene ne nua ba ne sapoma afia sapon na owo ba fopim oni ne nua dodo nyina am kokode o mu fi okotena enkranza omo ne ko techiman ko mu ne ko nunu ma Asanteman ni puku ayo to so odikan okọ techiman ko Dormaahene ede na onya agima bedu agima mai be na wo a wo benya agima bedu ana bunu ni be na de agima eya Asante di sawo na Dormaahene so Asante ni wonya bunu ni ye ka abunufo a onya bunu ni onka abunufo ana abunufo kura kwa me nkroma na be kriti sanse na Asantefo ni ye ka ye ho bom enti se ontimi enwuram no ye no oya aban ade a be ma na somdue no wo so ye sanse ye to aba no no wanya ofiri so no so aye na aye so obeboa Ghana be wanfa anidie bi ni niema bi wana na di ancha Asantefo ene kofa Asanteman ba divide ye Asanteman na ne se kan koka ha tu dawo me obi anim ede nti na nabu abasa poku frefre otimi ko ahona nyina akwa yi wo ofiri ha na ko okon ahonafo ne boa no koka no ho no ne ayegufo de tintam ya ko du dawo me nti na nabu abasa na de shefo ne bi kura wa ahona enti menim de Ghana akwa kodu sese na me de madwe nkyereke to bi anase futo kakra bi a me wo ma nananom ne se Asanteman oni Ghana ha aheni asa sanse de o Dormaahene nana Dormaahene sorry de onu no ebedumre bi na oni ahoden bi o sanse nana se ditu entimi nunu no betuni mfiri na konwa so na emu mpese mkyerese se oni ho a wo de wakonwa no so obi kura metwoma bi kura so se wo so wakonwa emedia sa abakosem ni o sanse ka abakosem a wonte ase wo se ente sa enya sa na tie na obi so ba no ka se wo de abakosem na so di du hina nti wo so sori ma me so mentra so bia obeti ase de wo kan nyina ye no kura ene ne obi bisa se ene edi nti ne ni ama Dormaahene keka sa me de me hu ne se panimfo bi ne hyase
sans oshe bu no ho a eye saa even enfo ne kura mpo na musu a kire santen ne unya chase se obi so a kire santen ne pe na okrumfo a hyase tata enkofo bi na hyase wo bu no na me de se de me kana mesre na nanom amahene santefo no so mo keka omo constitution ya abaya ya say the santen and the paramount chief divisional chief any of the crofo nyina e dey ntina santen no so paramount chief wase enti menim mecheze mitimi ase ya medwun wa menti ase akon no de akon abrofo ene be di yeso em say 1984 e be for in panyu ko se shields ansa na 19 sagranti war ya besesa ya santoa ne afra ne wa mem na nakora ko bi me na na amekohene okọ bi e frɛ no na na owo ani agya ono kora do wu Elmina Castle wantimi amafi enfo besesa omo nyina ya de bebre ko Elmina Castle bi ko se shields e ya asafo anfie wo yi ne papa e frɛ no asafo boache mu nyina ko se shields enti abrofo no mu di yeso no Prince Charles nanse ya oboni dwa anasa ne maame wu yi kra otonza frɛ na ase tutu ade message be ne wom o say the king of Asante it is out baby na king no na enwunwun said just me trans ya medwun menti ase ya draw constitution so Asante former yen ka ho Dormaahene ne nana be na ka ho ye kwa achimegu akwa ne nana be na ka ho aban mu mpanimfo ka ho nenso Asante former yen ka ho no dwa be hene ka ho mampo hene wo ho agogo hene wo ho oduo ni mapo na asum nya hene onya ne ba bi kwen omu nyina aka ho bi ne draw Ghana constitution enti wo adwenje bi a anase wo pese obusa asem bi se onti asese santen no eda soro na modafo ma mumusa omo mamisa de atwato na fe yen sorry na yen ko se woni maboa me eye no kore se Dormaahene ekum santen bi nya santen bi Dormaahene ntokwa omo kun na obri ebo a omukum no kore na ase tutu opem so a odi kan de nti a amanfo se ade nti na eyi na obri ebo afuo nya se omudi ye ono de na ase tutu opem so the first ono ne santen ono na obi komfo jeje na nanom nyina nkonwa tuntum yi amane kom skedwa ebe si ne na so se ye kandifuo ni tie nyina ye nkohye na se na oni anim kan wo kun biara ebekom ansakra na ye de tan no abosom nyina chekere ede akokon enti ye kan asem ne yi na obri ebo afiwa Asante ni bi to a wonte ase anase obi a wonim Asante abokosem to a wonte ase na amenti ase sanse eye amane eye a obi komfo na ase tutu opem so on ne di kan na afi so no isa obi bika efa enema ekoso me bansa eye no kure edenti na social media ne ye na Dormaahene ya edenti esomasem bi wo ho a ehu ani kwase de tudwa menka se wose de tudwa akire mu edenti na opemso anasa santehini bia emfa na ni nhwe esu aye friends sepra asemi no akobosu first na say the two opemso obai ne ntampa na yeka eye kromanten ntam santehini bia wosu abakosem bia ni ti kromanten time no yeko wo ewo dinchira kwan so no na achim ebuakwa amahene ituntu hene bi ebo santehini tu a na oda Appiah top river okay ntia no ana ma eye ntankese a tambia santehini twa prana nyabotre sesi ha no so kakra ni bio wo se mo kwade yin ye kosa ewo kwan so no kwan so dinchira kwan so na santehini acheme hene ni tuntu hene ni boni tu ano da Appiah wo se tutu asem de yakun ya ye boni tu bra no wa Appiah mu e no to pranum enu nti na akoyense na ho aye ntam kase na ye se enye no kure bi ada se obi kyen santehini bi twa de ti sei e na de to pranum e ho na mpese ni da ho de nti ada bi ye ka sa asem ni niu adanse de nchirafo ko breki omo panyin na omo kye no de nchira intim jakari osasa ne man be born fe yi ase ye twa ne ti enti so wo twa santehini ti ala na woni
Asante so. Mate se na ne tikura hye hanoma ne ye na sisi so ene ade ntina mbisa o asem no de minim kura Dormaahene na wo ka se omukum Santehene be mpo na abo ni din. Santehene se tutu. De bi Dormaafo de no. Na obri eboa. Obri eboa de mi so kakra kura mate ne se etuo kan wa akono wangu wa akono na mom oba fie a oguso ano oye ne hunuru enti nro no mu ano fa mu a otoye kwa akura enti enye pese se akono no mpo na omu eku no Even konfa no chekura nipa kura ode ne bae no em se sabin kuma o se bia me we fi kakra fa cheme obona baso se otimide ne papa ebe fi abretu akura bo aka no me da se bibi be na apese o kana ne yen sorry de na mpese me che ne se Dormaahene ankasa osisu sisi na Dormaahene ne wofa amanya no nya na manhia sanse na na sisi jata so ne se there be apart from Santehene obi na otimide na sisi jata so nti onyi eno ne wantwi ya ba ya afede ye de ni begina council amane bunkotudwe na patu anyume sa be nya no da so butu nti eno na ohun se Dormaahene na najima bedu odikan okay nti eno mu ne ma ne hu se ya jojo no na de aye no na ye ne ya na o ma biu okay na o teke mu nti ono kura de osu aye kire na akwa mchitwi nti Dormaahene ya ajima bedu na najima bedu otoso mienu one ba ya o miso aye wa ha na ne nananom fi kire mesikafo ba nyina obeji achini opa omobo ba bia ne nananom miso aye hwan so na ye ne Maahene Santehene na ye ne Maahene Santehene so na wotumi se obo Maahene na minim de Ghana kwrendi mu pe ne buafu a wo keka se Santehene be ma tu abodom ne nkomo mo keka ho Maahene a wo pala se woni tumi so so ye nyina no wono amu kura Santehene ene ma ne ye man Santehene ne peja no okay Santehene ne peja bonzu ye so de na wa ankasa no wa wade mawari January 1st January be ya na manya awari mu 10 years wo mamiensa mema wade kan sanya wade mu wa your masters enche wo be ya professor ya de bosomi miensa oh mo ya no ade wa mantem simsika ba sede usitie no wa ye se me papa mo no enipa nkrokro wa te se mo saa no ka afa mo sokra no mo sori agina ho timadua yi bom sokra no mo sori ye bom dua enkumo munyini na stola mo ye gito me papa enya 95 years ansa na owu onya 75 years o ne last born enti wo wuo no na ne ba wo 15 years obi a 75 timi to ne panyem wo ye say wona number ese no ye say me mfia mo 33 years 2nd February menya 34 ye hwe o say de o siti o wa hwe e wo ja me ma be 25 wow me da se pa se ne menu ehia ye sorry akọ efutuo be na obeka e de ama enchirima ni tituru obi a owonsa no dwuma te se modie na o mototo na dense se de na akan na o ma me mpene so se obeye Kyerema e na o ma me da so te ase dada mma me kura we bro 20 years eye me ya sami nsenko te ase wo Otumfuo ba wo sa e na nipa a wo bo twene na ma Otumfuo sa no eye ne ba kai things nko be pa wo chew enti e de na abeka ne sorry wada ma de mi be jame nuanom ne se ade bia oba peke anase onyini ahyase no ode be si na ne so bia no fasiku kakra kan ho no anso bete brofo ne obetimi atro obetimi akenkan na ode ade kro na kan ho sanse na do ma chari Nyankopon de dom no mimi so asan ban bia na ebo bia na ebo soroku nyina ye hyehye tin tomatoes de nam kwa ho ne ya dwi face mask yi ne de ahyehye amanfo ne de gigiska brunyam ti mu nze twene ne de ya do ma chari Nyankopon de ma me enti me gwa de me hu ne se me ma me kro mistake ya e bia no kra ne bo ne yare sanse ma chari ho se minya no wiase na no person sesam nti mesem kete fonton from ne agro abobru na yiase ni nya abosomsem enya abosomsem eya chede even no kan Asante abokosem a Kyerema bi fidi nchira ba me yebo ne hene a Kyerema tete na wo ana ye ko school no senkane school no nke benya kura na nka wunyina na nka amo ahyase
Sanse wunyini na wadwemu da ho no. Ena nka obetimi ehu de wiase kom say sisi amete minni makenkan nim twro. Na me de metwe ne ka ho. Na me wie school. Mo de mo amonhwe tech. Professor Ejako ni mu. Ka kira de o. Enema oye ho. Unse won. Obi kura ho a oye donology wo bia school bi suapon bi. But na twene kura onim sobo. But na set ekuta no ntimi. Nti enu bi ni ye hwe say ebedu because me classmate. Even me kura mete ha yi. Mu wo me na mfo mienu a bi ya architect ba ko nso ye MC science so say. Ne final year wa tech. Umba mo history say anu buzibusam. Me kire omunya 1-1. Wow. Just say omoko omanu mo ye proud of me say. Me proud say matimi a kire omade me a me omo ne Mr. TVHS meant me anto aso. Enne me na metimi a kire omade nti me de futu ma me nuanom ne me nuanom omo ba nyina ne say. Omo nyire omo ho. De odi be si wonu so no na de mpa ye kakra kan na de school account. Na arefo mo ma me nsori na menko edafo from medical kan eno de me pese ntwene ne bedi ye ho achimfie na edu ba bia mo amosomfo de hye me de ntoma no bebom mu from so de ya de hye nko an sa anya de hye ye bo ahwe sere na sa ye ade hye nko an sa na me bo a wonya de hye a me na me ba na Otumfuo metimi asa na adontoma de no wasa wonya de hye na ate fontomfo ne na bibia ko bibim na ama bayre amo akese na nka ne hwan se wote fontomfo ma kofiri kwamu no ate asimu ye di senior sori akomedin ene abusua pani owusu aduomia me wofa ene pramso hene nana jampontua na me nana ene nana jampontua de ni din ye kasantome se jampontua penso ko de nkyira ko ne bi no aha ne edi mu Nyansapo so bomode subscribe share na like na fo adwenche fato asema nana no madawma monim nie bibi esi ye ka bibi e ma ne tia mo a enye bo apayo enye ni da ho onfa nche mo nana no yeguso a yesua medamas sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya